yema mpanyini His Excellency John Dramani Mahama wakasa na ensemo odi atudwa no eyetiawa aya ne ha adwene papa se kyerɛkyerɛ ni bi ene obeku ne ho akyerɛ de nkrofo 2+2 ne 3+3 bekeka bom ane ne ba be ne ba ne ade a wɔn beto nwuma di kyerɛkyerɛ ne akyi nkakra ene ebi kura akyerɛ de mfinhyɛ aduanan aduonum ne ade no wɔtimu no wɔkyerɛ na obewie na yemfa ne semfinhye aduosia ne beba no na wo kwa humigye mu no wanhwe ye obisa ne titi wo sika 20 million kura na agyeso wo su ede ne nsagu ne ti ede kyerɛwo ni nada ene se enhyehye ya na ekoso ewo akyerɛkyerɛfo no wo mu dwumadiem no NCP single spine no ɛho nsɛm no aye bebre ɛna afei wo mu pension ne ho nsɛm no nso enya de se enwoma ni nada atumi ataidin na ɛno ɛna mampanyine His Excellency John Dramani Mahama eden sembi atudwa wade to akyerɛkyerɛfo anim se adaroma musu eye nisu ena sebi monigye nso eye nanigye enti won hwɛ se kyerɛkyerɛ ni beba be ye adwumadin ni nada ahwɛ se ebenyemu adokotafo nursefoɔ aloyafo etitiri ni abede ede afiri wɔn adwuma wɔn eyomo nenso obenya mfinhye aduosia wɔn kwa humigye mu ne na akiri ayebasa enu nti pension ho nsembia ewose wode enhyehyɛ mapa egu akwan mu de ayefre ne se review no se wode bi beka ho be yi bi ede afiri mu ana ehye bi mu ekena no eyade se wahye ho boso obeye no pepepe na afa yem papa nom yema amenom yen wofanom yenuama ne mema wo mo kyerade no daachi bi wo mo ba homigye mu a enema entumi anyenwu. A few years ago, we did a new pension reform. Everybody was happy. Tier 2, Tier 3. It looks like the time has come for us to look at it again. And so, again, TUC, as the leader of organized labor, raised it with us. And I told Comrade Joshua and his team that we are prepared to put together a working team to look at the whole pension reform and come up with some suggestions and see how we can improve it so that everybody is happy and feels secure going into retirement. Enti mampanyine ne no de edi kan ene no afei nimpre nu so we de enche kura ene de betu manim se epoye mantem ho baabi yese adesuafo bia ya eniamo ho sem wo mo dwa nu o ma fefe sem aburu teacher ni o se wo mo ye ne de ama ho sem no aye bebre na we kura kede na sasem no esiye aya na nya ho mpo asante mantem ye tiziti nsem bi sa ne ade eno na mampanyine de atudwa se wano cheche ni mu ni sika nso ne dada wobeye adwuma na wie na disuani a ono ne kire na de besanso akwakoti ne kwan mu abona saa de no nya de so obesoso so bio eno nti wode ne nan esifo mo sansem ni mo na afei akyerɛkyerɛfo ho bambo eno so atumi ayerepeme. And a safe and secure work environment is a must. Indeed, I saw that video of I think it was a maths teacher being beaten because when he was invigilating, he refused to allow our children to cheat. And they had a sense of entitlement. And so why did you not allow us to cheat? And the unfortunate thing is that the matter went to the police station, and the parents of the students went to the police, and they said they settled the matter amicably. I mean, how this is assault, it's criminal, you know. But when we inquired, the police also said, I think the teacher was compensated, so he didn't want to press charges anymore. But I said, at least the children should have been booked, they should have been taken through the legal process, and at least, if nothing at all, they should have been bonded to be of good behavior for a period of time. And then we believe that justice has been done. But just for parents to come and, you know, pay a little compensation, it will encourage others to do the same. Go put it on my papa, you know. And so, as for assaults on teachers, I am with you 100%. We will deal with it. And so, it's a singular honor for me to address this distinguished gathering at the 54th National Delegate Conference of the Ghana National Association of Teachers, convened under the timely and forward-looking theme, Education and Development, the GES at 50, reflecting, reviewing, revising, and growing the profession and the unions.
awusiani ayekotie yei eye mampanyini John Dramani Mahama na chese achechefo dwumadi a wo mudi ye ena da Roma moto nsa edefre mampanyi se onfune ne monyam emetaye kire wakoye no ensem bia ode to nsamchofo a na omo wo ho anim na yenso ya twe bi egu apawa so ye dia ba beto manimu hwe ye da so ejina